Nti afei ɛte hɔnom saa, ɛwɔ mu sɛ na emu ɔden deɛ, boa meboa ɛbɔɔ so ama me nso na ɛboa yɛ. Afei wɔwɔ mu saa na ne suban no ɛsan ɛresesa. Ɔkɔfaa madamfo, madamfo a ɔwɔ paako seesei, ɔno kɔyɛ sɛ bia ni a memfrɛ no, ɔbɛkasa ama me. Ɛna ɔne no hyehyɛhyɛ hɔnom a, nti hɔnom a na ɛyɛ me nyaaka na me so menya nhu sɛ wɔnoa. Nti mefrɛ madamfo no, mɛfrɛ no, wayɛ busy. Mahu sɛ ɔno nso yɛ kɔɔ, yɛ kɔɔ no nso ɔkɔgyina dan n'akyi hɔnom, ɛyɛ fie akyi na ɛyɛ kɔɔ no. Na nea me megu so a na metietie calls a wɔreyɛ saa. Nti akyire na meka kyerɛ maame sɛ, ah, mahu sɛ Daniel sei ne sei na wɔreyɛ. Na maame se mabusa madamfo, na mese mentumi mbusa no, sɛdeɛ mesi ne ne te akɔyɛ sɛ anwia, nti no mentumi mbusa. Na maame se ma membusa no, na mede ne number maa maame, na maame fɛn sɛ wonim saa number. Wɔse mampa akyɛ no, ɔse dɔre nipa a ɔne ne ti no, na ɔse, oh maame, menim ka menim anka menyɛ saa da. Na mese mea menim sɛ wonim. Na ɛno deɛ ɔyɛ no ɔsɛ ɔno koraa de wɔ block ne koraa. Sɛ yà no onim wɔ boy? Mpakyɛw, no wɔ nim no. Wamfa boy ankyerɛ no? Mpakyɛw, daabi, no wɔ nim. Na ɔno yɛ sɛ nka onim so anka ɔnyɛ saa. Na sɛ mia menim sɛ But boy no deɛ, no onim sɛ mo yɛ friends? Mpakyɛw, wɔ ni wɔyi number ne firi me phone so ɛna ɛde nya saa girl ne number. Na ɛne okohu ne wɔn? Ti maa na ɔmo Agye sɛ bi a me hu sɛ agye sɛ bi a wɔhu wadamfo no o, ebi a ne ho yɛ me fɛ, but onim na Onim no. Ɛna esi dɛn na onim no nso oyi ne number wɔ phone so? Sɛ na me ne ne di nkɔmɔ bi a, na ɔno ne wɔ hɔnom etie, nti otumi busabusa me nsɛm fa girl ne hɔ. Na me sɛ madamfo wei de wɔyɛ paa, na ɔmaame koraa afiri mu, me ne ne kɔɔ JHS, girl deɛ wɔyɛ, nti na me di ne ho adanseɛ de kyerɛ. Na oyi number ne firi me phone so a wɔde ɛfrɛ girl no. Nti ebusa girl no, ɔsɛ yɛ ampa, ɔne ne di nkɔmɔ paa. Na ɔka kyerɛ ne sɛ wɔn nhyia, na ɔsɛ ɔno deɛ wɔnya ho nhyia, na saa apiepie nkwa de wɔn anim yɛ. Na girl na emisa no baabi a onyaa ne number nso firi yɛ? Mpakyɛw, ɛno deɛ menim, ɛmbusa ne saa deɛ. Nti ɔno girl no asɛm a ɔka kyerɛ me sɛ ɔno wɔnim sɛ me boy a me ne ne te no. Na me sɛ mea menim sɛ wonim. Na ɔsɛ o menim anka menyɛ saa da. Na me sɛ o mate, wei de yɛntwa so. Nti no sɛ yɛ a mempɛ sɛ me ne sɛdeɛ mesi ne te no adamfo sɛ ne mu bɛtete. Nti no girl no tumi frɛ me, yɛnkɔ asɔre, na me ne ne nyinaa ne yɛkɔ. Nti me deɛ megu so a ne ne yɛ adamfoɔ seesi a me ne ne ntam bɔne biara nim. Nti ɔno akora tumi frɛ me na wɔtu me fo deɛ ɔbɛyɛ bi ama memfiri, na mesi yo mate.